Amemwa kwa baby Adom TV Premotobre Kasee no so na fe yenya brainchire nsam no mu sede etie Kasee ne yede hyase free Akyem BATABI na eho na wotwe mu yesi ye ho nsam na ba na eba fi se ya rahosam Kasee asori dan ya esi wa adwiragu wi akire ne nipa wom na enne nadmo empanifo ehia ama pani a wono ene hweso Richard Amuate ese enipa du enso ena Akyem BATABI asori dan no a ewo asene manso across mensini mu wo poye mantemu no wafa so ato na nanom nsie do kwasi azo ene disansemi echi o Akyem BATABI asori dan a ebuagu omanfo bi so asabre de ebi ahwe won kwa no opanyina wo ye head of directorate ewo Ghana asoye a wo hwe torenchem honsem so nadmo Richard Amuate ede aba abontense sesi ade enipa watimi ayi won afri edan no ase a wahwe won kwa edu enson emu nwotwe a wo prepra emu nsia wayi won se won kofie ena mienu a aka de won pra ni mu ayedinti wode so ewo ayaresabia. Looking at the gravity of the incident, we had to fall on available resources in terms of heavy-duty equipment. So we managed to get 3 excavators that day. That day we were able to rescue about 7. The following day we rescued 1. And as of this morning, we have had 16 deaths and 8 rescued. My intelligence tells me there are a few more people beneath. Head of rescue ewo nadmu adwumayeko ni mu enso ene Adom Kasee atwetwesa ensemi ho enkomo. Our biggest challenge here has been the lack of information. Because we don't have information as regards the numbers of people who were in the building at the time of the collapse. It's made our work very, very, very difficult. So I'll take this opportunity to appeal to people who have relatives who are supposed to have attended service in the last 3 days and have not reported back to come to this area. We have set up a desk, information desk, to receive such information to aid us in our search and rescue operations. Adom Kasee ekodru ayaresabia awodo a wona wa prepare yi bi eda no wode ware hosam ato Adom Kasee ama ne boni anim. Ebebu agweso ani ka cho se bebi am won sem fo mu ya ade bebu aguso mepra ntimi ya kwa chi mekọ eche kakra anye yi na oba he nti oye no se me fa de nkata mani na ade no nti obu ya nti echire no na me ho light wo kita torch ho light no ni wo mo fra me se me wa hin na me so ha na me na obo ya nti obo na kaisa ade bebu agum so de me ya minti me ya bibia mu angu me so so ya no ya me mpa no a betina so mpa no so na kwanche ho no mo ye nti mpa no so mo ntimi po abubu ti wo yi ya makai no se me fa me sangu me ho no yimi Onaino na osi ya na wasansem we mu no ye bekwa homa no so na kwasi azo asam no eto fomo no ono na de akire na ye hwe sabe ya nadmo mpanifo akasei akwasi awie wutime nka memwa ha emu akwaba Major Sofia. Yeah, that's a papa penne nadmo mpanifo wo wanya akasa nti no sese no asori dan no sade ne tibia mutie ene ho keka ye no etesei Yo afia medase obe piemu Akyem BATABI asori dan adwiragu asori for so ho asem ne dia anope be piemu ha no na so far adwuma ya wo mobo e wo ha press conference we call so now after press conference no sisi ameno ka se wo mayi nipa ba ko e de aka eprafo no ho anase wo mo a ya wo mahwe wo nkwa no ho a sisi ameno ka se de mama figures na nsa na yatoa enkomotwetwe no so enipa mako du enwotwe na hwe wo nkwa se mama wo mu eye enwotwe ma ewo mu eye edu ntimi no ka se sisi ano nipa mako eduonu ensia 26 and rescue team no etimi a rescue womo na womo a ene yomudem kopi mu Akyem odan government hospital no so eye enwotwe emunsia na yeja womo ahwe womo ho atom a womo kofie mienu baako Akyem dan government hospital no na wote se na okasa wo video ni mu no ana baako so de womo de ne ko eye Kofodua St Joseph's Catholic Hospital a wono dompe no bi ho akakaka nti abusuafo anasa pomden for de ne Kofodua
ya omugu so mo hwe no nti sia de woni me kasa wa ha me no kasa ndu be minute no be num krampo na omayi papa ba ko a no no so hye dan no ase a ya na wa hwe ne nkwa omayi no ade na ka ho a eneyi wo mo a wo mafiri mu no akoye bi wotwe 18 wo hanum se sisi a ya samo nti se ya mpanifo akasa wie no na yi obi nso aka ho no kye se ya wie adwuma na na wo hwa o ma ye bibia wie a bia wo mo ebetimi adan wani akọ afia wo kasa watire me kasa se ya nadmo mpanifo akasa na niema wo hu se niema ekro no wo hwa wo ma wie adwuma no ye a wo betimi afiri ho akọ na afa di aka no wo mo ahwa toto di aka no ye afia se wo kasa no ye wie ne nne a ya no kra na ye be wie a esan se edan no sum ho no edan no ankasa no ewa so yi ankasa enti ene na tie sum ha anya netewa na nti no kasa de ene disi ye ne kan twetwe nkomo no kire mu se adwuma ne de anwie nne na de company for credit to get anwie nne omo be koso asesa enti no ye wa ha but ene de efia omo nwie nne omo nti be sesa ne nwie nne ma ye free ha nne nwumre na wo hwa wo ma wie wo hwa enka obi e wase wo hwa wo mo ahwehwemu ne nkrama ne na mu nyina no obi o wo ho bia no wo hwa yetimi ayi no afia no de ye ntimi nkyere kopim se mpanifo be sesa ne tie wo hina wie sanse saa kosan ya obi sai e de apempem mpanifo e wa ha na omo kyere mu se omo ntimi nyia no kopim se wo be sesa ne tie a aye simpie gu ha bebre no omo praprase asesa ne nyina afiri wansan no meka se bia ya sa ne tie na wie nipa bia enhyase bio na ye hwe yete se akwa Isaac papa no asori ne ye ne dia no so aposifo ato no nsa afredo eno nsambe no wate afa ho aposifo to nsa frɛ prophet nyamenipa akwa Isaac enra anopa ena omoto nsa frɛ no Akyem divisional police command na omoto na no kakra no ne ade fa ho a enyumre ni mu a be no nan ne famu wona yehu se papa aba asorifo ni nyina ekuhia no ma no akwa aba no ne ade a ya na wo mo se papa tumira nyankwada no ne ade a ensatwefo ye se ye ben ho na eja ye ne papa di nkomo na yakotie na ekoso no ne ade empokwa ne be kra na sorry ne kra wo communicate bi a ana so mo nsem bi a wo de beto nsantwefo ni mu a wo ben ho aye se kowachi enye se wo so nsantwe ne se kowachi me no ka se bibiri na machi ana so ye so ben no ma di nkomo a omo se anye kowachi omo ni nkomo bi adi enti wei ene nsem a se de abobo fira soro hoba yen ti hwe mfi omo nchen na yenya asembisa bia nso mfiri omo nchen eni azo yen fa unsi ha na wo ho ide besi akire bia no Anwumere Kasee so no ameyate yada se papa yamane boni akwasi azo ena yete ne nka efri Akyem BATABI arahosamu a asi ewo ho asore dan adwurago enti ene awie ide ba kwa sa ka ho ama nipa efri mu no eye edu enwoche eye Premotobre Kasee ena oguso a wo hwe Adom TV so yeto so aboawra yensam foforo mu na yamampani nanado dankwa akufo ado de to omanfo a wo ti mantamanim se wo mato aba machinye na che ebraso se wo so wo esesemu na fe wo de tumi no ma MPP aban no a wo no di won wanim se Franka Tuni efi se won na wo ne pa ede ema wo mu ti afi we won sesem na probo a wo de ehihye so wo ho ena ode nsemi etudwa